Enei fiada yi yebetim edi yenjuma ewo Yesu Kristo din mu. Efo nyina enjim so se amen. Afei awie no saa no, yenhyɛ ase na yentu ye ho fo kakra na se yenhyɛ ye ho enkuna. Eno a motivational message for today, Friday 21st November 2025. Time check 8:50 a.m. in the studios of Kodie TV. Abrantie dude ebo me chidom se producer ono a ena ye technical works ni nyina ma me esangyina camera na chi echinchim o setena se chia uti ye sei wo damu ye wo ho ayefe ni nyina abrantie na enei obo me chidom a me nso no me di dwumade nyina ebra crew ni nyina eka me ho ena nnwumaku a ebo me chidom Kodie group of companies omo ena so masere yanko na yanko fa enei afutusem no enfamala. If you want to live life to the fullest, if you want to enjoy life, if you want your desired dreams to come true, you just need to ignore people's opinion about your life. You know, kakra bi na pai. Pese me de ehyew nkuna wate. Se wo pese wo bo abrabọ na wo body parts ni nyina obi aye na adwuma yie na wotumi enjoy life. Na de esi wani so pese wo reche, wo pese wo du, wo pese wo ye ewa abrabọ mu no nyina etumi eba mu edema wa. Na pai me ka che nyina no se isi waso ewe nipa adwenkyere efa wabrabọ. Because wiase a yeti ade ba ko a ewe se wo hu no se die nipa ebeye biya no nipa beka. Die ubeye biya no nipa beka. Say ye papa o, say ye boni o, people will still talk. It is in human nature. Say ye kire ya adwen ewo niema. Eni nti wabrabọ no ekwache wa nipa be kire na adwen. Ekoye nipa be kire wa adwen. That is how human beings are made of. Adwenkyere no ye kire pa ne de nye enso na wagya ebeka wo de. But say opese obo abrabọ no na wutu mpon ewa abrabọ mu na wokọ wani wa, then you have to ignore whatever ideas nipa ewo about your life. You ena winim onko a ena winim ko a woko. Enti wonko a ena winim ko na obefa so a obewin no battle. Abrabọ eyoko. Wonko a ena winim ko na obefa so a obetumi akon ko na wadi nkunim ewa abrabọ so. Nipa adwenkyere de eno no etumi afa enkosi baabia. Na wonkae se enura na wo problem bim na niema enkoye na adwendwea se abeto so na wo so ete check ya adwenkyere na nipa kyere fa ho bi mokura aka se jamna wo yare bi mokura aka se wakofa yade boni yibi bi mokura atimi hu na sese de wa fon sei ena wa firi wudu ya sese ena bi kura aka se sese de wo ho ayetan papa eno na ye o ma adwenkyere enayi a Nyankopon ahyiraw na wanya adwuma a wo ye na adwendwe bi a na da so afiri so na ene wo kala atoso aye na hanaha na udidi kamanti wo san hyehyɛ ye kese no wanse nkrofo ka se jamna ene wasen akono maduru wo kala ye fe no yesi wo brichi enti de wo beye bia no menua nipa beka eye papa oboni o omo be kire omo adwen na nya no na obi ware a no abaya o ware 23 24 25 na akora ketewa so na wo pira wade hu sei. And my sister in 30 years on ware ya no nso no yesi ni suban boni nti onware saa na nipa te ye me ekoyi a ewo se de ebeka no ne ma enkoyi a ewo se de ebeka no wo dodo a wo chu osempelako se nature esiri wa wodi ano kakra bi na wodi age bi na wo nwoye a uye bonyini saa na nipa etie hu nipa saa sa wo ye den nipa beka. But one thing is certain, don't live your life to please others. Live your life a please you won't, because no matter what you do, akwasi beka, akusia beka, ajwa beka, ama beka, people will still talk, even near me kuya. And it is sa and any party. It is in human nature to express our views, opinions on how to live your life, but never live your life to please others, because no matter what you do, people will talk. If you want to live life to the fullest, sometimes you need to have a big belly and a thick skull. Said the beya, where the beha bonipa and sim huno or mobeka. Oh, yes, I am away. Ubetumi who say abrabon, ubetumi livu, na abrabon bekuye, na ebeye de ediamao. Bidin and a pay a Akokoraba nana for Joe amp mama yefa way and say ye whom cry and if yada bojaye and a pay, na menaname homra, na a nay, who one crater wins some about Jaman sono. And nana chidina memfa and now.
Alright, abusua ma memo Akokoraba biem emfa wo emra Kodie TV GH ene enkomo no ahyase a ye ba abedi eneyi kuwan krata e de nsem ahodo na ele ba adwaman so ni titiu pa no e ya amanyosem metenase anopase ya e ya amanyosem mu enkomo na me no etenase edidi ya hyase na kuwan krata mu nsem a eneyi e ba adwaman so no memu akire emfa ma me hyase da na me di diary guide kuwan krata e na hyase e di amaw enedie ose ukọ Ghana mmarahyɛ badwam a ɛhɔ ehuru sɛ potro ne nyinaa ɛyɛ MPs ahodoɔ a ɛnnɛ yi ɔmo di abom pipe ɛnyɛ ntɔkwa deɛ na mmom ɔmo de ɔmo ano ɛna ɛko ne nyinaa ɛfa 2026 budget na ɛkɔɔyɛ no ho ɛnnɛ yi deɛ ɛkuwa nkrataa diary guide ɛna ɛbɔ ho amanneɛ sɛ wokɔ mmarahyɛ badwam mu a MPs crash over 2026 budget ɛno nti no wohwɛ anim ha a wei ɛyɛ Thomas Nyako Ampem ɔno koraa ɛna yɛ deputy finance minister ne mfonyin ɛda ha yi saa nso so ɛna yɛ papa Patrick Yaboama ɔno nso ne mfonyin ɛda ha ɛno ɛna nnora mmarahyɛ badwam ɛne yɛ papa Thomas Nyako Ampem ɛsɔre gyinaeɛ ɔse wo minority leader honorable Afenyo Makin yɛse sɛ obi kɔko na odi nkunim a ɛna yɛfrɛ no ɔsahene wo anka ne bi a atwam na minority foɔ na moyɛ 137 rather wokɔ ɔko ɛbaa yi sesei mo abɛka 87 ɛno nti wodi ɔsahene no sasei no yɛmfa ɔsahene ɛmfa mma obiem woyɛ nkuguo ɛhene na kyerɛ sɛ ɛno ɛna ɛkɔfa ntɛmɛ ho ase ɛbaa mmarahyɛ badwam a ɛnera na ama mmarahyɛ badwam ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ ɛwɔ hɔ daily guide anim ha biem ma me nsa ase na me nsa ɛni nkɔmmɔ ɛma wɛ ɛhwan ɛna ne mfonyin da ha yi ɛyɛ papa Joseph Oseiwusu ɛfrɛ no Joe Wise ɔno maybe atwam na first deputy speaker ɔno koraa na ɛkɔ make on wise statement bi sɛ nkurɔfoɔ 2020 election mu yɛbɔ ɔmo tuo no na ɔmo ɛyɛ akorɔmfoɔ a ɛno nso kɔfa nsɛm bebree ɛde ɛbaayɛ ɛnɛ deɛ wokɔ NPP presidential primaries a ɔmo ɛbɛkɔ yi a ɔyɛ panyin baako a yɛyi no sɛ ɔnhwɛ na ɔntoto nneɛma ɛno ɛna ɛnɛ deɛ yɛsɛ wokɔ NPP amanyɔkuo no mu a ɛgya dam purupurupurupuru ne nyinaa ɛyɛ ɛnɛ yi proxy votes a diaspora proxy vote a akɔfa ntɛmɛ ho ase ɛba NPP amanyɔkuo mu ɛna ɛnɛ yi kuwa krataa daily guide ɛbɔ ho amanneɛ ɔsɛ NPP presidential primaries committee rejects diaspora proxy votes petition ɛno nti ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ ha afei hwɛ aseɛ hɛ anigyesɛm ɛna aba ɛde ama owura yi ɛno na opi afiri court na ne ho paa yɛ papa wore yambaa menim sɛ me producer wobɛkae no fi cause waa na story wei nyinaa wokɔpɛ ɛde baayɛ yɛ papa wore yambaa ɔno ɛna na ɔyɛ assemblyman ɛma denkyiraboa ase sɛ yɛbɛkae a berɛ bi etwa mu saa papa yi ɛna ne ho bɛdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ berɛ a denkyiraboa ase mmabunu ɛde ɔmo nsa kɔkeka srani baako a na yɛfrɛ no Major Mahama ɛma owura no ɛto anananom ɛwɔ nseɛ do ɛno ɛma sogyafoɔ ɛkɔ swipu kuro no mu ɛne woyɛ babunu nko ara na wabati ahyehyɛ a ɛno na yɛ pagyaw na yɛde wo akɔ akakye ɛno ɛnam so ɛma yɛ papa yi a na ɔyɛ assemblyman yi yɛhwehwɛ n'asɛm mu ɛne afoforo aduonu bi a na ɔmo ka ho no yɛgyeri ɔmo life imprisonment na ɛno ɛna ɛnɛ yi deɛ ɔmo kɔ appeals a ɛnɛ appeals court hwehwɛ nsɛm no mu wɔn ho sɛ evidence a saa abere no yɛde baayɛ no na nsɛm ɛwɔ ho nti ne yɛ papa yi ɛnɛ yi a me no ɛkasa yi ɔsɛ assemblyman acquitted over Major Mahama murder ɛnɛ yi deɛ court sɛ ne ho sɔn sɛ aborɔbɛ life imprisonment no yɛnyi no na yɛmfa no ɛnkɔ fie na ɔnkɔ ɛnkɔdi ne maame ɛna afei ne yere aduane na ɛno ɛna akɔtwe nkɔmɔ foforɔ aba sɛ ɛno nti all this while na yɛde no ɛtum mu no what is the state doing because yɛde no tum mu yi the psychological trauma yama papa yi ɛne n'abusuafoɔ sɛ ɔwɔ yere ne ɛmma a ɛno no ɛda hɔ ɛno akyi no na nka ɔno ɛna ɛkɔpɛ biribi ba ɛma abusua ɛnya bi di mmerɛ dodoɔ a yɛde no kɔtum mu sɛ yɛda korokoro a n'abusua ada kɔm ɛno nti ɛdeɛ yɛyi no kɔ akwa sɛ ɔnkɔ fie na ɔmfa ne ho nkɔdi anaasɛ ɔwɔ ho akwanya sɛ ɔman no ɛhwɛ no anaasɛ ɔman no yɛ biribi ma no mekyerɛ compensation bi sɛ nhyehyɛ pa bi a ɛnni hɔ deɛ a ɛne yɛmɛka akyerɛ yɛwura yi sɛ ɔnsiw ɔman because yɛasɛe ne life. Ɛno nti ɛdeɛ yɛyi no kɔ akwa sɛ ɔnkɔ fie na ɔmfa ne ho nkɔdi anaasɛ ɔwɔ ho akwanya sɛ ɔman no ɛhwɛ no anaasɛ ɔman no yɛ biribi ma no mekyerɛ compensation bi sɛ nhyehyɛ pa bi a ɛnni hɔ deɛ a ɛne yɛmɛka akyerɛ yɛwura yi sɛ ɔnsiw ɔman because yɛasɛe ne life
yɛnhwɛ trauma yɛde awuram adwin mu kura mpo no. The moment yɛsɛ yɛ sentence o life imprisonment, sɛn ɛna nipa no bɛfiiri. Onwu yɛ kura a obewu amu no, ɔbɛdwodwo. N'abusua bi kura betumi de shock afiri mu. Ne mma ebetumi ayɛ ayarefoɔ. Ɛkɔm betumi anya abusua. Yadeɛ ebetumi akɔ abusua ni bi so. Sɛ ne maame anyini kakra bi a obetumi anya pressure. Na yɛtumi edi obi akotum sɛ yɛma no life imprisonment na afei court asan akɔhwehwɛ nsɛm no mu ahu sɛ saa life imprisonment no kwa na onni ɛnsɛ mfata sɛ yɛma no saa life imprisonment no nti ɛnɛ ɔmfa ne ho nkodi ɔfa ne ho akodi kɔ akwasaa anaasɛ yɛ compensation bi wɔ hɔ ɛde ma no. Wei ɛsan de nkɔmɔ foforɔ ba sɛ edubere bi a yɛ prosecutors ɛne yɛ judges no ɔmo nnwuma no a ɔmo yɛ no dodoɔ no nsɛm wɔ ho because ɛnyɛ wei ɛna yɛ the first ɛna wei ɛna nyɛ the second. Dodoɔ no ɛba yɛtumi prosecute obi na afei yɛsɛ yɛakɔhwehwɛ ne nsɛm mu yɛsɛ onni fɔ ɛno nti yɛnyi no. Nti the question is say, what are the basis of pronouncing a judgment on obi? Menyɛ lawyer ni deɛ, menyɛ mmaranim ni, nanso no mewɔ common sense as a citizen. Nipa nyame abɔ me wɔ adwene a metumi de dwen sɛ enti no sɛ case wei ɛyɛ sɛ makɔ akɔtwa obi bɔɔdeɛ, guilt akɔ akɔtwa obi bɔɔdeɛ a judgment na yɛde ma no deɛ ɛna betumi ama asɛ me ne duty deɛ no ɛbɛdi fa. Me sɛ menyɛ mmaranim ni enti no sɛ metofo a na mmaranimfoɔ no makɔlɛte me because yɛn nyinaa yɛ crime ɛyɛ pɛ deɛ a mema dwi mu deɛ as a layman misusu sɛ yɛ punishment ɛwɔ sɛ ɛyɛ pɛ anaasɛ deɛ nso ɛna yɛhwɛ yɛni susudua bi wɔ hɔ a yɛhwɛ ɛde gyeeri nipa anaasɛ yɛhwɛ ɛde bu obi atɛn ɛwɔ mmara mu ana. Because wobɛbu obi atɛn sɛ life imprisonment kɔdam na akyire yɛse yɛhwehwɛ wo nsɛm mu ɛnyɛ nokorɛ nti san bra fie no deɛ woba fie koraa na woba abɛyɛ den because sɛ yɛde wawura adwene mu ama sɛ wadwene no koraa no wo self confidence koraa no ɛbɛba fam. Saa owura yi sɛ nyame anaasɛ fofi antoata na nyame amfa fie a ahwɛ yi a adwene mu ɔbɛdwene ama ne nneɛma nyinaa akɔyɛ bisi basaa nti yɛbɛsrɛ yɛtemmuafoɔ no ɛne yɛ mmaranimfoɔ no edu tam bi a nsɛm no monhwehwɛ mu ma ni nsi aseɛ ansa na mode akɔ make wrong judgment ɛno ɛne madwenkyerɛ. Afei yɛhwɛ hɛ Chief Justice Rita Agyemang Budu goes home November 22nd ɛna kyerɛ sɛ ɛda a ɔkyena ɛna yɛ maame Justice Rita Agyemang yɛkɔ akɔpɛ no korabea ɛnɛ yi daily guide ko wakrataa aka me nso no meka bi ɛde akyerɛ ma memfiri daily guide na memfa m'ani ɛnkyerɛ ha yi memfa m'ani ɛnkyerɛ the chronicle ko wakrataa anim ha ɛnea wohwɛ anim ha mfonyin kɛseɛ paa na ɛda so no ɛyɛ Jospon group of companies a ɛnɛ deɛ ɔmo ɛte Ghana anim paa ɛnɛ deɛ ɛsesese deɛ Jospon group no ɛnɛ yi nyinaa dwumakuo no nyinaa ɛnɛ deɛ ɛkɔ continental ɛnɛ yi ɔne Namibiafoɔ nso no aka bɛkyerɛ bom a ɛnɛ yi ɔmo ɛba bɛdi dwuma ɛno nso no ɛyɛ asɛm dɛ ɛde ma yɛ papa Joseph Sian Japan a ne company a yɛfrɛ no Jospon group of companies a ɛnɛ yi ɛno nso no ɛwɔ hɔ. Afei hwɛ soro ha ɔsi new police hospital ward ready soon, more doctors to be recruited ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha ɛne ɛdan mu no ntum ɛna esi ha yi na dan no koraa no yɛn plasta ayɛ asɛ yɛn furo so koraa nwie yɛ mfonyin a ɛda ha deɛ saa ɛna ɛkyerɛ nanso kuwa krataa ɛbɔ ho amanneɛ sɛ new police hospital ward ready soon ɛno ne nkɔmmɔ a ɛnɛ chronicle ɛde baeɛ ɛnɛ fie ɛno nti no wamfa dodoɔ naa amma dwa so ma yɛntoa so na yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ the Ghanaian Times kuwa krataa anim ha Ghanaian Times nso ɛbaeɛ ɔsi the most authoritative newspaper ɛno ɛyɛ Ghanaian Times hwɛ soro hɔ ɛyɛ yɛ papa Haruna Idrisu a ɔno ɛna yɛ minister of education ne mfonyin ɛna ɛda ha yi ɛdeɛ nsɛm ɛna ɔreka ɔsi 6,100 trained teachers to be recruited in 2026 ɛno ɛyɛ nsɛmda ɛne education minister ɛde ɛkɔ ɛde ama akyerɛkyerɛfoɔ a yɛakɔ yɛ training awie na afei so no yɛ landsɛhyia exams no yɛapaase ɛne ɛho korɔ ne ba na yɛn krataa nyinaa ɛdeda no akwan mu asɛmda a ɛde ɛba ɛfiri education ministry ɛba ne sɛ
mpem ahansia ne ɔha ɛna afei a yɛbɛwura mu yɛba aba abɛfa mo adwuma ne nti no ɛno ho nkɔmmɔ ɛno da ha mpem nsia ne ɔha sorry mpem nsia ne ɔha ɛnyɛ ahansia mpem nsia ne ɔha 6,100 trained teachers ɛno ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha afei so no hwɛɛ COP at 30 Namibia Jospon Initiative Waste Management Alliance for Green Job Creation page 14 wobɛtumi akan saa story yi bi ɛwɔ hɔ ne nyinaa ɛyɛ Jospon a ɛnɛ yi akɔ continental a ɛnɛ yi ɔne Namibiafoɔ akɔka abankyere mu a ɔmo ɛbɛdi dwuma afei wohwɛ aseɛ hɔ paa owura yi mfonyin ɛna ɛda ha yi ɛno ɛyɛ hwan Dr. Alhassan Idrisu ɔno ɛna ne mfonyin ɛda ha yi ɔno ɛyɛ government spokesperson ɛdeɛn ɛna yɛ papa yi ɛka ɔse economy grows 5.1% in August ɛna yɛsɛ sɛ wokɔ August bosom no mu no a ɛneɛ economy no ɛnyini paa ɛsɔre gyina nana so blane te sɛ Babel abansoro fapem na kyerɛ sɛ gyina nana so a no ara ne sɛ Goliath a wogyina so blane paa ɔse 7 sector expand by 8 and 9.6%. Wei ɛyɛ government statistician ɛna ɔde saa nsɛm wei nso ɛde ɛto dwa na yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ hen yɛnkɔ the new weekend crusading guide yɛ papa Abdul Malik Kwaku ɛna nne yi ɔno nso de nsɛm wei aba ne kowa krataa anim ha a mekan bi ɛde akyerɛw ɔse 1 million waiver stokes fire at Ghana Maritime Authority ɛno wokɔ hɔ a wobɛhunu over MV Sankofa vessel wokɔ page 3 ɛna afei page 10 a story yi wobɛtumi akan ntoasoɔ nyinaa ɛwɔ hɔ afei wɔse IPPA doubt 2026 budget credibility says macroeconomic gains proceed current administration ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ a wonya the new weekend crusading guide a wobɛnya bi na wɔn nso no wakenkan afei yɛnkɔ yɛn nsa nifa so hɔ ɛdeɛ nsɛm ɛna wɔ hɔ hwɛ aseɛ hɔ ɔse Interpol removes Ken Ofori Attah's name from wanted list ɛno ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha afei mfimfini hɔ yɛ maame Justice Rita Agyemangbudu a na ɔyɛ high court judge a adekyea anaasɛ ɔkyena yɛkɔ na yɛakɔpɛ no korabea so ho nsɛm ɛwɔ ha ɔse who demolished Nungua Dreamland Beach Resort ɛno ɛyɛ asɛmbisa ɛwɔ ha wonya kowa krataa the new weekend crusading guide a wobɛtumi anya bi na wakenkan na yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ the Ghanaian point kowa krataa anim ha ɔse dɛn ɔse accurate fair and reliable ɛno ɛne n'ahotadin Sami Gyamfi ɛna ne mfonyin ɛda ha yi lawyer ɔno ɛyɛ CEO ɛde ma Ghana Gold Board ne mfonyin ɛda ha nsɛm bɛn na yɛwura Sami Gyamfi ɔka ɔse reform Kimberley process to protect diamond communities Sami Gyamfi ɛna ɛde saa nsɛm wei ɛto gya wonya the Ghanaian point kowa krataa na wokɔ page 3 a wobɛtumi akenkan saa nsɛm wei nyinaa bi na wo nso woahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ government commissions 4 new patrol boats ɛno ho nsɛm wɔ ha to strengthen maritime police operations ɛndeɛ ɛno ho nsɛm ɛwɔ ha ɛndeɛ yɛsɛ ɛnora asɛm dɛ paa ɛna ɛkɔm a marine police for ɛsɛm sɛ mene ɛkɛsɛ deɛ ɛnora Ghana aban akɔ commission patrol boats a na kyerɛ sɛ boats a apolisifoɔ ɛde fa nsuo so ne nyinaa ɛne sɛ ɔmo hwɛ sɛ ahobanbɔ ɛbɛkɔ so no ɛna nnɛ yi ɔmo anya afoforɔ bi aka ho a ɛyɛ asɛm dɛ ɛde akɔ ama the Ghana Police Service ne department a ɔmo ɛhwɛ marine yes ɛno ho nsɛm nso no ɛwɔ hɔ afei wohwɛ aseɛ ha a Namibiafoɔ a ɔmo nnɛ yi ɔmo ne Josponfoɔ akɔka abankyere mu nso no ɛwɔ ha afei yɛ papa North Mmarahyɛbadwani a ɔyɛ foreign affairs minister owura Samuel Okudzato Abrakwa so na ne mfonyin ɛda ha yi ɔse Ghana took no money to accept West African deportees from US Abrakwa tells parliament ɛne Ghana Mmarahyɛbadwam ɛna yɛ papa Okudzato Abrakwa ɔkɔ dispute the factor na nkurɔfoɔ bi ɛka sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ deportees yi a nnɛ yi Ghana US aban deporte wɔn de wɔn bɛgu ɔman Ghana ha asɛ Ghana akɔgye sika ɛna ɔse dabi Ghana nya kaprɛba koraa ɛmfiri United States
kan no nsɛm a ɛno ne nsɛm a Samuel Okudzeto de kɔtoo dwa wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie a Kowa Krataa the Ghanaian poet ɛbɔ ho amanneɛ na meka bi ade akyerɛw. Afei hwɛ wokɔhyɛ hwi atwifo Atimɔkwa a ɛno deɛ galamsey fee dispute leaves threat critical injured ɛndeɛ ɛno nso ɛho nsɛm wɔ ha. Ne deɛ ɛsɛ wokɔhyɛ hwi Atimɔkwa deɛ a galamsey fee no ni owu na kyerɛ sɛ wokɔ deɛ a ɛsi nnipa mmiɛnsa bi na ɛnɛ yi critically wɔn apirapira Kowa Krataa ɛbɔ ho amanneɛ de akyerɛ. Yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ hen. Yɛtoa so deɛ a yɛde the daily gist Kowa Krataa ɛna ɛtoa so de ama wo ɛna anɔpa yi. Daily gist Kowa Krataa nso no ɛno nso sɛn ɔsi news behind the news ɛno nso ɛne n'ahotadin wokɔtɔ bi a wobɛnya bi akenkan. Ɔsi my husband assaulted me over sex naked wife confesses. Wei nyinaa ɛyɛ asɛm. Owura yi a n'ano na neɛ ne yere ɔboro no na baabi yɛda gya da so na barima katobonku ɛboro no tietia no ɛna nnɛ yi ɔno nso ne nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ na ne kunu koraa asɔɔto no ne nyinaa ɛyɛ ɛnam nsɛm nyinaa no na ɔpanin no asɔɔto me se sɛ Ghana ha wanhwɛ yie paa na wo ho asɛm ba a ɛba ntoatoasoɔ o sɛ wo ho asɛm baako sɔre a sɛne negative news trend faster than the positive one ɛwɔ Ghana ha no ɛyɛ asɛm a Ghana ha nko ara ano na meka asɛm bi sɛ wopɛ sɛ wohu nipa paa sɛdeɛ nipa feel about you a ma wo ho negative news mmra. Ɔmo a ɔmo nim wo nyinaa ɛbɛka bi. Ɔmo a ɔmo nhyia wo wiase da nyinaa ɛbɛka wo negative news. Ɔmo a wɔpɛ ɔmo asɛm ne ɔmo a ɔmo pɛ w'asɛm bɛka. But sɛ wo positive news ba a obiara nnim. Saa ɛna ɔman a yɛte mu yi ɛteɛ. Ɛno nti ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛno no a maame yi ɛnɛ yi ɔreba abɛka a ɔde bɛto ɔman Ghana wɔn nyinaa anim sɛ na ne kunu koraa mpo no sexually na ɔasɔɔto no ɛwɔ hɔ a ɛno nso ho nkɔmmɔ aba Kowa Krataa daily gist anim a mɛka bi de akyerɛw. Afei hwɛ 2026 NPP presidential prime minister no ɛna nnɛ deɛ election committee ɛruri sɛ no proxy voting ɛkyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ akɔto no pɛpɛɛpɛ yɛn nyinaa akɔto no pɛpɛɛpɛ nti na wohwɛ mu ha aseɛ ha agya akuku damfoɔ paa ne Kennedy ɔhene Japan ne mfonyin ɛda ha saa nso so na yɛ papa Brian Achampong ɔno nso mfonyin ɛda ha ɛna Dr. Mahmood Bawumia ɔno nso mfonyin ɛda ha papa ɔsɛe yaw adutwum nso ɛna ɛda hɔ yi ɛna engineer Kwamina Agye Japan na ɛkame akɔyɛ sɛ the first three no obiara ɛyi so ahwehwɛniwa nti obiara hyɛ ne deɛ Ken hyɛ ne deɛ ketekete no ɛna Brian ɛhyɛ ne deɛ a life wɔ mu no Bawumia nso hyɛ ne deɛ nketenkete no ɛna wapagya ne ti ne saa ɔsɛe yaw ne engineer deɛ menhu ɔmo ho ne spares da nti mpanimfoɔ mmiɛnsa deɛ ɔmo hyɛ ne nyinaa ɛfa ɔmo abatoɔ a ɛde kyea anaasɛ afe a yɛbɛwura mu na bosomi a ɛdi kan ɔmo ɛkɔ akɔto akɔyi frankatuni abɛyi frankatuni ɛde ama amanyɔkuo no ɛna nnɛ yi the election committee ɛde abɛto dwa sɛ there will be no proxy voting nti sɛ ɛhyɛ wo tim sɛ woyɛ proxy voter a ɛne tim tom tan biribiara ɛnni hɔ saa. Ayɛntoa so Shraj petition to probe public officers over asset degradation default ɛno ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha ɛnɛ yi deɛ yɛ papa Randy Abe a ɔyɛ Kokobot CEO ne mfonyin ɛda ha a Kowa Krataa ɛbɔ ho amanneɛ a me nso meka bi ɛde akyerɛw. Ɔsɛ Naatoshi attacks Bawumia yɛa me Naatoshi ne nnɛ yi deɛ yɛsɛ neɛ ɛkame akɔyɛ sɛ twema me ntwe paa ɛna abɛto ɔne yɛ papa Dr. Mahmood Bawumia nsɛm ɛno ho so ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha. Justice Rita Ajimambudu a na ɔyɛ high court judge a adekyea yɛkɔ akɔpɛ no korabere so no ɔmo de ho nsɛm aba. OSP dancing around Ofuriata ɛno nso ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha a Kowa Krataa yi ɛbɔ ho amanneɛ. Page 4 wobɛnya saa nsɛm no nyinaa bi aka. Sexy in code jampo in hot waters ɛno nso no wobɛtumi akɔ page 2 na wakɔ akɔhwɛ sexy jampo kora nnɛ yi ɛsɛ ɔyɛ in hot waters ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ ha. Ma yɛmfiri the daily gist Kowa Krataa yi yɛmfa deɛn ɛna ntoa so yɛde the republic players ɛna ɛtoa so ɛno mfonyin ɛna da ha yi hwan ɛna ne mfonyin da ha yi ɛno ɛyɛ papa Brian Achampong mfonyin ɛna da ha yi Brian Achampong ne nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ ɔsɛ
ahafo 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 mo mani anya me ntoto koraa ɔsi you filled my heart with joy ɛno ɛne yɛ nsɛm a papa Brian Akyampo ɔka no nyinaa na n'ani agye ɔsere ɔwusu ne ti na kyɛ sɛ abesia koraa gu no saa da no bere a ɔde n'aporɔbɔ ebepiem ɛwɔ ahafo region no sɛdeɛ ahafofoɔ paa esi gye no fɛ so saa overwhelming support a ahafofoɔ ɛde ma yɛ papa Brian Akyampo no ɔsi n'ani asɔ dodo wafeere ne heart with joy a ɛne kowa krataa yi ɛka ho asɛm a meka bi ɛde akyerɛ hwɛ aseɛ ha yi wɔsi ɛne pp ɛne dc trade bro as government pushes new aircraft deal ɛnora ɛde na yɛ papa Dominic Nitiwu na wasɔrɔ agyina mmarahyɛbadwa mu na ɔrekyerɛ n'adwene gbagbagbagbagba ne nyinaa ɛfa presidential jet ɛna afei no four choppers bi a ɛni Ghana aban ɛpɛ sɛ ɔkɔtɔ ɛde ma Ghana aban ɛna afei Ghana asraafoɔ no ne ho nkɔmmɔ ɛbaeɛ ɛsie ha yi yɛ papa Joseph Osei Joe Wise mfoyin ɛna ɛsan da ha yi ɛna wayɛ sei there will be no proxy voting saa asɛm no ɛna ɔka kyerɛ NPP akyitaafoɔ say NPP brushes off petitions shuts door on proxy voting calls ɛno ho nkɔmmɔ ɛwɔ the Republic Press anim ha a wonya a wo nso no wobɛtumi akenkan bi ɛwɔ hɔ afei deɛ ɛhe na yɛde toa so okunini daily graphic na memfa no ntoa so ɛma wɛ the government secures 47 million euros for irrigation farming agric minister Eriko Poku ɛna ɔno nso gu saa na no gu so a na ɔka saa asɛm wɔ yi a nso no meka bi ɛde akyerɛw improving public financial management no more check payment by public sector electric transfer takes effect next quarter ɛno ne nkɔmmɔ a ɛno nso no ɛfiri hɔ ɛde ɛba a me nso no meka bi akyerɛ wonya kowa krataa yi a wobɛtumi anya bi na wakenkan na wahu deɛ nti a ɛwɔ sɛsɛsɛ deɛ public officers yɛma obiara check biem yɛmfa dɛm Ghanaian publisher ntwa toɔ ɛwɔ ɛne kowa krataa mu nsɛm mu a the Ghanaian publisher nso ɛba adwaman so a ne nyinaa ɛyɛ NPP presidential prime minister yi a ɔmo kɔ na nkurɔfoɔ bi sɔreyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛyɛ proxy voting ɛho nsɛnsɛm yi ɛna yɛ papa Joseph Osei so a ɔno ɛna da the planning committee n'ano nso de abɛto dwa sɛ there will be no proxy voting ɛno nti the Ghanaian publisher ɛba adwaman so ɛna anɔpa yi a ɔsɛ NPP presidential prime minister at risk over proxy voting dispute ɛno nso ho nsɛm ɛwɔ hɔ a kowa nkrataa yi ɛka ho asɛm afei Sami Gyamfi ɛna ne mfoyin ɛda ha yi a wabaa ne nsɛm yi nsɛm bɛn na yɛwura Sami Gyamfi ɔka ɔsɛ Ghana calls for urgent Kimberley process overhaul ɛno ho nsɛm ɛno no afei hwɛ aseɛ ha ɔsɛ implement stalled 24-hour economy John anaasɛ wei yɛ abu gyinapɔ ɛna ɛtɛre Ghana aban yi afei hwɛ aseɛ ha NPA boss lawyer Edigi Tamakuru nso ɛna ne mfoyin ɛda ha ɔsɛ minister urges NPA to innovate for future energy transition page 2 wobɛtumi anya saa nkɔmmɔ wei na wo nso no wadi bi ɛwɔ hɔ enough of the stories making round on our daily newspapers for today 21st day of the month November 2025 you're live here on Kodie TVGA transmitting live from the heart of Bono East regional capital Techiman to be precise na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ no ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ sɛ in case afei ɛna wajoin ne show na ɛyɛ kowa nkrataa mu nsɛm amanyɔsɛm mu nkɔmmɔ ɛna ɛna anɔpa yi wɔ so mfa Akokoraba Nana Kwadwo Ampoma nso metena ase a mede ɛbrɛ ɛwo ɛfa yei adwumakuo a ɛsɔ ɔmasene ɛyɛ Kodie Media Institute and Graphics ɛna ɛsɔ ɔmase na mede kowa nkrataa mu nsɛm ɛde brɛ a ɛnɛ anɔpa yi hyɛ no nso ebia na wopɛ sɛ wobɛgye nteteɛ paa ɛwɔ sɛntwerɛ adwuma mu na afei sports presentation woba ɛbɛyɛ bi newscasting disc joking afei program host na sɛ media law and ethics no wɔn sɛ adwuma biara yɛ wɔn ho mmara a ɛwɔ sɛ wohu ɛnyɛ yɛanom gye yi a ɔmo kɔtena radio so a gbegbegbegbegbegbe facts and figures ɔmo ntumi improve beyond reasonable doubt ɔmo ntumi hu allegation ɛna afei facts ɔmo tutu ne nyinaa paapaa so dabi ɛba saa ɛno no ɛmmoa ɛno nti no wodi ara ne sɛ wobɛba Kodie Media Institute and Graphics na afei wo ne no aba abɛdi dwuma yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn ti mu
abɔbea woba a yɛbɛkyerɛ wo deɛ wɔ sɛ wohu nyinaa. Wawie no saa no na afei yɛde wo akɔ yɛ practical studios kamakama paa. Beaeɛ a mete yi a medi dwuma yi, ɛha ɛyɛ one of the Kodie Media Institute practical studios. Woba ha a yɛde wo bɛba abɛtena ha, yɛbɛbue microphone kama yi, boom mic yi de ama wo. Na afei wahunu laptop yi a ɛsi me ha yi, yɛde ba abɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi ahyehyɛ ndwom. Virtual DJ ɛna ɛda so yi, yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi akiiwu, wobɛsi asynchronize na wayɛ mixes kohyɛn ne nyinaa yɛbɛkyerɛ wo. Afei yɛwie no saa na graphic design nyinaa no yɛkyerɛ wo. Console yi na yɛakyerɛ wo, woyɛ no sɛ yɛ fading in, woyɛ no sɛ yɛ fading out. Mic no yɛsusu ma ne mmɛn w'ano, kasa with confidence. Yɛ a na wama punch, yɛ a na wama speed aba mu. Ne nyinaa ɛyɛ adeɛ a yɛkyerɛ wo ɛwɔ Kodie Media Institute and Graphics. Yɛkyi akwan ɛwɔ Tikyiman a yɛwɔ Bunu East Ahenkuro, yɛwɔ Obuamani school mu hɔ a ɛwɔ Fanti New Town. Frɛ school wurɛ ɛwɔ 055 420 5335 055 420 5335. Ɛno ne ahoma a wɔfrɛ na ɛne Kodie Media Institute and Graphics mpanimfoɔ adi nkɔmmɔ. Ɛhɔ no ɔse come with a dream, live with a career. Ɛno ɛyɛ Kodie Media Institute and Graphics ɛdeɛ ɛno no. Afei ma me nsa ɛmtoa so na memfa Kodie Herbal and Spiritual Center. Minya bɔ Kodie Herbal and Spiritual Center din pɛ na me producer dude n'anim ayɛ sere. Ne nyinaa ne sɛ owura no akɔ hɔ na ene yi ama ene yi ɔwɔke with confidence. Wo nso wote fie ɛyɛ den, Oliver wote fie ɛyɛ den, Faith wote fie ɛyɛ den, ɛhyetɔ wote fie ɛyɛ den, mote fie ɛyɛ den na ene yi mmɛma afɔn ayɛ mfiamfia. Mo mma Kodie Herbal and Spiritual Center ɛhɔ no deɛ afɔn ayɛ sɛ pencil koraa a woba a yɛwɔ nnuro ɛwɔ hɔ a ɛno no ɛyɛ nnubena, nnua nhini ɛne nhahamma. Yɛde bɛma wo wobɛnom. Yɛsan ɛwɔ bi koraa wɔ hɔ a ɛno no ɛyɛ abena bi saa, yɛbɛyam na yɛde ama wo. Ɛno no wode bɛma saagye asra ho, ɛbɛma na worɔ. Wate aseɛ, emu bɛyɛ den sɛ concrete nails na emu asan yɛ pi. Wobɛtumi de adi mmɛnsɛm ɛwɔ mmaa ne mmarima mpam nhyiamudie a wonsuro biribiara. Ɛno nti ne hyɛ no nso ɛwɔ hɔ na bra hɔ na wo nso wo mmarima asɛm ntumi ɛnkɔ nkan. Ante araba yi, wo nso w'ahemfie hɔ ɛsɛ hɔ yɛ hwam na ɛhɔ yɛ dɛ. Aduane a spices nyɛ aborɔfo deɛ bio. Ɛsɛ sɛ aduane deɛ wode hwentea kakra, pɛprɛ kakra, akekaduro, wahunu garlic na emu ayɛ hwam. Wate aseɛ, ɛba saa na didi a owie bone koraa no ɔnka sɛ medɔ bɛyi no hɔ. Ɔno ara de ne kɛtrɛma ɛsan tafiri mu na kyerɛ sɛ na didi ama no ayɛ no dɛ. Ɛno nti ma w'ahemfie hɔ ɛnkye na nkurɔfoɔ ɛde gye adeɛ. Siesie w'ahemfie. Ɛno nti bra nyarewa biara sɛ yɛ gono, syphilis, babaso paa yi, wo deɛ ayɛ sɛ babaso kraman, ɛba a wuti na wokam wo te sɛ kraman, wo deɛ ɛyɛ babaso nkukodwe anaa, ɛba a na asɛ wo ho ɛtetew, asɛ nkukodwe, asɛ nneɛma bi nenam wo ho. Ne nyinaa ɛyɛ yadeɛ. Wo honam ani ayɛ wurekye, wo deɛ ntiridii, yadeɛ bɛn ɛna ɛhaw mogya boro so asikyire yadeɛ no nyinaa no ɛyɛ Kodie Herbal and Spiritual Center. Ɛhɔ ɛna woba. Spiritual knowledge yɛyi afiri so. Woba a wɔn sɛ nipadua kɔ no yadeɛ no etumi kɔhyɛ baabi a wobɛhwehwɛ na wohu yadeɛ bi koraa etumi kɔhyɛ wo mmɔwerɛm. Wodidi yɛ apɛ na woamena kɔto wo yam. Ɛno nti yɛkɔfa machine bi aba a ɛno no yɛfrɛ no quantum machine. Ɛno no ɛba abɛskane wo. Wate aseɛ, ɛskane wo nipadua no efiri tirinwi so ekosi wo nan mmɔwerɛ ase. Ɛskane ne nyinaa baabi a yadeɛ no hyɛ biara no eduru hɔ pɛ wobɛhu sɛ na astɔpɔ na ayɛ kwekwe. Eduru hɔ a ɔse kwekwe wei ɔyare babaso, kwekwe wei ne ntinum ayɛ mmerɛ, kwekwe wei ɛyɛ tipayɛ. Ne nyinaa no yɛyɛ ɛde ama wo. Yɛwie no saa no adɔktafoɔ ani ntire ne atwotwo wuro ɔmo wɔ nimdeɛ ɛwɔ yaresa adwuma mu ɛna wɔyɛ akakye a yɛdiagnose wo, yɛma waduro na yɛkasa wo ho yie. Ɛno no ɛyɛ Kodie Herbal. Yɛkyi akwan ɛwɔ Gyema. Frɛ na ɛne mpanimfoɔ ɛni nkɔmmɔ deɛ a na ɛno nso no ɛyɛ 0554 205335 0554 205335. Wokɔ na wo nso wakɔ akɔgye w'ayarehwɛ ɛwɔ Kodie Herbal. Wofrɛ baabi bi a wɔ no sɛ yɛmfa aduro no ɛmma kaa koraa a yɛde bɛma ne kaa. Sɛ yɛnkɔtutu no kwaeɛ mu ɛmfa mmra wa yɛbɛkɔ akɔtu.
na yɛ de abraw kɛse paa no yɛ the almighty African Lord ɛhɔ no ɛna wokɔ na wakɔbɔ w'adwuma ho ban wokɔ akɔbɔ wo yere wo mma wo sikasɛm ho ban wɔn sɛ wosene wo yɔnko a yɛ na ɔtan wo wosene wo yɔnko a ɔtan wo that is baabi a yɛte yɛfiri as African no hwɛ wowari gya no a n'ani berew wowo na ne ba nwoye a n'ani berew wonya adwuma na onya bi a n'ani berew onipa bi a n'ani bɛberew bi a potential yɛka sɛ ɔnsɛ wɔ na ɔnku a ɛyɛ ketekete ma no ɛmfa ho ne relationship a ɛwɔ wɔ ne no ntam hwɛ wonya sika na onya bi a na wonim sɛ buroni ka na asɛm bi sɛ yɛsesɛn ɛsɛ a hungry man is an angry man kɔm de na ne buafo wodidi koraa na ɛkɔm de no obenya nka aduane no atwoku aduane no atwiw ama wawu ama na bɛfa adi saa ɛna nipa teɛ wosene na ɔtan wo ɛno nti ɛni ho kwan sɛ wotena ase ɛyɛ ante no abaabasɛ obɛkum wate aseɛ obɛkum afa w'agyapadeɛ adɛn na wo mma na ɛne mpanimfoɔ a ɔmo hu fam ehu soro ehu wiem deɛ wɔ fam wɔ soro wɔ nsuom wɔ asase ase nyinaa no ɔmo tumi hu ɔmo te tumi nkasaa ɔmo kyerɛ wɔ akwankyerɛ a ɔmo kyerɛ deɛ ɛkɔ yie ɛno nti bra na ɛne the grand master ɛmɛdi ahyia ɛwɔ African Lodge ɛyɛ spiritual marriage a oyi afiri hɔ sɛ yɛ court case a oyi afiri hɔ abayɛma nea bia no oyi afiri hɔ ka twitwiri die ɛna da so wodi dwa na wabɔ ka wohu deɛ wonya a ɛne brɛ anoma kɔlibresi a wotu a ne nsɛm bogya bum ɔpanyin no wabɛn ɛwɔ soro ɛne fam adwumadie nyinaa mu kɔs ɔno ɛna yɛ ntakrabo a ɔni sen nanso no ɔwenam ntakrabo a ewiem ɛnoma ɛna afei fam ntɔteboa nyinaa esuro no ne ho den te sɛ dade bra na ɛne ɔpanyin kɛseɛ no ɛmɛdi ahyia na ɔmmoa wo na afei so no wosunsum mu nsɛm nyinaa no onyi ɛmfa mfiri hɔ ma no frɛ grand master 0554205335 0554205335 na ɛne African Lodge mpanimfoɔ ɛmɛdi ahyia ɛhɔ no ɛnyɛ sikasɛm dabi ɛnyɛ sikasɛm wote ha ade wɔ ɔko na no a wɔnhwɛ amananifoɔ nyinaa ɛba ɛno nti mantena ase ɛma obi ɛmɛfa wo ɛmɛsɛe wo wate aseɛ bra na bɛbɔ wo ho ban ɛno ɛne adwumakuo a ɛna nɔpa yi ɔmo hyɛ ɔmo ase no a mede fa a ɛdi kan yi ɛde ɛbrɛ wo fa a ɛtɔ so mmienu no yɛnɛ yɛba abɛdi nkɔmmɔ afa yɛ teachman wɔn sɛ yɛsi avepa wɔ fie a oyie ɛno nti no na nka ɛyɛ teachmanfoɔ nyinaa anigye sɛ nka yɛn nso no yɛba bɛnya paaki papa a yɛbɛtumi abɔ so bɔɔl ne nyinaa ɛyɛ saa ultramodern urban park yi a ɛwɔ teachman dims nkyɛn hɔ no ɛnɛ yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ ɛkamɛkɔ sɛ project no yɛ abandon no for long sɛ wodim sɛ yɛbia no hwɛ yɛbia no last year yɛbia no November 30th ɛna afei 1st na yɛbɔ bɔɔl former Brasters players ɛnyina ɛba na yɛbɔgye so yɛyɛ nko mpia yɛ adeɛ ba nɔkorɛ paa ne sɛ saa project no koraa no MP in the source of funding enough mame nna no me ho mmra na yɛma ɛmɛdi saa nkɔmmɔ no mu na yɛma ɛmɛbom wei ɛyɛ no fear no favor not in the interest of any political party but yɛba abɛyɛ adwuma na yɛba abɛpiri nkuntuo ɛde ama yɛn ho ɛne ɔman mame nna no me ho mmra na yɛnhyɛ aseɛ na yɛndi nkɔmmɔ ɛwɔ fie So
kono se wo drive wo ye kora omo drive wo wa eye petrol a oman no etoma as MC e na wo de commission sa park no e wo bra mu nwiye sa niema we ekoso a but ye mpese ye beka the so-called sports journalists now omo techimana nkade we ewo India lane no they are not asking questions park ni ye nwie ye park no prepare the project and e ho nkrata e wo senka yenya stands yenya dressing rooms yenya stores ahodo e wo park no munya enye nuru ba bia enso mo pipire mo ho commission ye asa park no e ho credit nyina no omo demand the member of parliament. So me bisa say the member of parliament na yede a whole credit nyina ma no is he still not the member of parliament? That is the question I mean so. Because if say the credit Emma Honorable Martin ajeme nsa ko say ono na yes park no dia yenya ensentwerefo mo techima ha omo de credit ni nyina ma no omo bo park ni bia na omo bo ni di Kosa Park. But in reality omunim enim se sa park no enye the member of parliament na oye sa park no enye na Akufuado ne astroturfs na oye se obeye enubia we eye the World Bank project ayato dey say the secondary city support program omo ele finance bibia and the project ya mu wiye mo lanche no sen mo bie ano sen e dey story na mo koka kire World Bank fo Mukaka chira mo say ya wienti ya lanchi ana. Edumre bia some of you the political appointees no edu time bia mukasa the more mo bekasa no na ya how ignorant you people are. Because as a former MC ana wo monitor ade no wan tumi anhwe ama ya nwie ana wo commission ye. Wo commission ye no project no na eye grant every World Bank. Mo commission no omunya representatives a omo ba ye ebehwe ya na anasa omo amehwe and because of political points inti mo brim techimanfo nyina ni so anasa na eye den yenya radio stations e wo techima ha ana omo bo abaso o park ne ye kama but park no mansuo nto nsu kese nto na kwo ubehu se drainage system kura enye Jumadi awoso mudi wa park ni su bia no omo enya ye apart from the pitch na ye bugina so eboso ball no ana ye kofa former Blasters players ye kofa nkrofo se omo mrama ye lanche because ya wie na wo project ya woda na di ema ye yesu adwuma park ya ye wie ye eba ne se na ye se ya lanche ye moso ball enei project ye wie no ubekọ school for ejina so ebobo ubekọ keep fit for ejina so ebobo ubekọ na ewura atripu egu ho ubekọ no project na ye wie no enei ye yusu ye yina so yenim how Ghanaian some of Ghana for yete how are ye misuse nuama how are ye lacking maintenance culture anything adina ye wie ye na nkese se ye je hu se ye wie ye gusu ye project no na afa dia ukofa ba se e wo se aban no to so a yetumi nsantwerefo yetumi aka bia wie no mo lanchi abia no anything na ukotena ba bi as a former MC na ukoka se e wo se ban park no aban we ewie any excuse I think say wo ankasa no uma u ignorance adadi. Yes, with all due respect ya metna ha memma metna ha emeye ya obi but the more sa asem we ubekwoso aka no obi a o follow stories obi a oya in right thinking Ghanaian bia ebehu se wo ye ignorant asem na wo kan wo nim dia wo kan omola nchine the question is ukobi ana wankobi were you there anasa na wunni ho was the member of parliament there anana oni ho contractor na oye project na onwie ye na ono nso no ka se omo be lanche a opini so dia no project na ma omo lanche ye no ono so kora ho wa asem because who ye project unwie ye unuru 50 60% 70 80% unuru baby ya wo na anajo na ye force na wo ye shoddy work
Ujina chira. Na who the entrance na. Say the ya painty na ya gumu white na. Obeka se park no ye kama ya wiyama. But se uwura ma and I obehu se park na ya nya no hwe apart from the pitch na eda ho na yetimi boso ball no. And na obekwa school for and ya make say kura no obekọ na school for ebugina so ebogara. Enya omo fault because ye bia no. And ade bia ye be bia no bia no e kire say ya wie. That is the layman understanding. Project bia na ye beka say ye bia no e kire say ubetumi ayusu. Anything a day na ye bia no that 2 days no na ye bojam na ye di moto nam so pepe na ampi nam so eje ne samba no project ya enye project uroshi ko bie ekope ho political points ekorene political points enei akansinsemu a ene esese ye hold the former MC and I fed the member of parliament accountable because omo ene binim ya ni so sa park no omo awie eniti ye bia no. Yes, ebia woni me enya adwen but me mfa ho se wo be share political politics atade now the politics ebekata wani park no se omo wie a ebeye ajapade e de matachiman enya World Bank for ene ebefa akọ enya MPP NDC ene ebefa akọ enimonyam hye no ebeba in the name of Techiman. This is the time e was ye traditional leaders sorry na hold you people be more accountable because about was so na ekọ we enye obi political and as a campaign promise a grant enti ye bisa se ehu sika no ewo hen sika na na ewo se ye di complete ya yam complete ya commission ye no sika no ewo hen ana yam believe say enkrofo bi a chadiana. Should we believe say ehu sika na nke ewo se ye di complete no because say ya commission dia ya complete yam believe say ehu sika no enkrofo bi a chadiana. I will say you hold the contractor accountable. You hold the MC accountable. And I feel the member of parliament now you didn't need to say ono na yes our project no. Our brand na onim say any project ya oje your whole credit in our fire no. As say ono so you hold no accountable. So the question is where and I say what are my sports journalists in the region saying about this? And I'm nyina so no ma disikanu bi. Se park we sen ka yatumi awie a anka yenim mfasode a ebetum di ama techiman anka nya ne se ohenam your park yi anopa awie o na ye twenabo so edubre bi kura na Premier League clubs entumi amobo e wo ohenam your park because of the nature ohenam your park e bia pitch ne ye but the stance be hwa adefo no omobekọ akọhwe ball no ya omho chire omo because hosta entin kasa asotefui ebeboa nka yenim emabu na omobenya esomfaso omo betumi abobo wo so aboa omo nka beli dusu players dodo no epira e wo park ya enye so sanka match ekoso nka yenim omo ton nsuo omo ton yogurt drinks enuane anka omo betumi anya sika edi afiri ho nka yenim kuro we animonyam bebeba because ka betumi anya afofra amom abebobo wa ha na eseli techima edi kwa animu. So why are my traditional leaders quiet? Ada na omo ka bia ewom omo pri techima empuntuo ada na omo ye quiet. Why are is the Brown Champion Association quiet? Where a call I was say obi atechima nda na koma so bia no esore na okabi na ye misa the right questions from the right people. Ubisa the right question na ubisa e wo the wrong person ho a
I think say we need answer open. Say baby said the right question. Ye me said the right people. Because me am here who baby say say park na adan na won complete ya. Answer me the man say o ma complete. Who be say adan ya. Make say o mun complete ya. Nka o mun commission. The obetumi abisa no the member of parliament and again the former MC because omo and a commission here. And I feel the NPP executives here, omudi actually my commissions are parking. Are there any member of parliament project, assembly project? Yet the amano some grant from the World Bank, yet the amano some Jumadian Akansin Semu. Now you the former MC when you're Kenya Kasafangwa who say this current administration any excuse to say omo complete. Now one complete and Kako commission here. That secondary city support program. Ebi kura ye kan nka wonnim kwani a efa so bebo ade. E na wo ye fortunate. E na nanado e pagya wo e ma wo so. Anka ye bibi faji udi na ye mfa nkai. Park we ye bodin bia ye bebo odin abata ho. Anko ye nyina ye bodin a as a former MC ye bebo odin abata ho. As a member of parliament ye bebo odin abata ho. Because what G a credit fire and nay a man who be mukulano, a dear dasso a Kosa Park. Sala Bimukano Kosa Park, no. Nancy wouldn't him from the foundation, Ecosine finish. I stand to be corrected, but Obim proven me wrong, sir. Sir, and yet secondary city support program, and yet World Bank for and their finance from the beginning, Ecosine yet. This will be proven otherwise. Say MP no project and a call obey ye and a dim buy. Me say, some project when another cry as a former president and to me and find sense sinable. Or no can say yes, or babua. Ama my eye in Kuro and astroturf. But this project no is different from another no. Because we and your Ghana government even though we are a assembly the project. Assembly and a bereso. Because assembly and a new World Bank, of course, it is time. Say the so-called sports stations now more bunu is the chairman. Amojija basobode. Yebo ma baso. Some sports there to say, oh sports there. Mon hold people accountable. Monya park no ho adwuma. Na mo ka ampanimfo no betie. Ye woni pa bi mu wo ho a, mo ka asema. Amanfo no kura tie chen se de bi mu ka no. Enso mu nyina ma ye quiet. Munim no kura no mo nka. Mu nyina amanyo sama tom. Ena mo ye din, ena park na ka ho. Ensuo to a na ensuo akoyiri. Ade ade no munyam sesei ebra Ghana. Me share video bi na opokufo so gi abo. E de credit ema the member of parliament. Na park na ka ho. Wonso kura wo team. Ampem dako a eya wo de. Wani agi agokansie ho. It is time some be sorry. Na mo demand accountability from omo a omo call lunch ye. Omo a omo call commission an incomplete project. Project ya fena you say ya 40%. Na mo call commission. Afe wo wie ya obeto ayampia. This time jandam biya no ye be make sure say ye be ye ho adwuma anti sa o man Ghana enkoye wo be ya na manyosam hwetire sa na ade na akoka afi wo be mu se okoka ade no we se park we se yantumi anye uncomplete a wo be mu se e be ma World Bank secondary city support program no enhwe ya na World Bank for e be katene short adan because woye na woye ni ya na ye de nto aso e de e ma wo se amfo e na kire ne nto aso yen sorry na yen demand accountability from people a yema omo kwanya
se omo emesefo yen eno ene betumi aboa amatechiman atumi develop enkomo ewo techiman a ewo se yedi yenye yekurom die yie die ewo se yeka ne yenka no yie na yen demand accountability from people gidi sese ye no saa eno betumi aboa course we ya shas yi a ya se ye pursue ye be fight to finish no amount of intimidation ene betumi stop the fire me Akokoraba me carry. You know, those who know say yeah no fear no favor we enye in the interest of any political party yeah fight the interest of the chiman some say the chiman ena me funu mafiri boyam ni bia enim say the chiman ena ni funu ma efiri the chiman efunu ma efiri boyam Low power please charge it. e de ama oman no some say the chiman eyeye na nanim onyam eba yenso no yebetumi ate ho de anapa mi din e da Akokoraba na Kwadwo ampoma me producer eye abrantie dude ono ene bo me chi do ma me betena ase na enefie bojaye me ba ya me no ebedi enkomo hya no nso me de afutusem ebreo ko wankrata mu nsem eto aso yedi edwa kakra na chichima enkomo ato aso yankopon ya adoma yedi besi ha na dwumadi foforo abeto aso e de ama edadwo ada. Don't walk naked wherever you find yourself because you don't know who is watching you. Mame hwe ase manya comments be if you comment section ho. Ose saying Ose Akufo-Addo should advise his cousin Ken Kromfo Oforiatta to come for accountability if he claim innocent. Eno ejaba Low afiaba power please jataba. charge it. And I will also say a man promised God to build him a house, in this case a cathedral. He ended up digging a hole worth $50 billion. A woman promised the good people of Nkranza Astrotep and ended up digging a hole. Now former MC is commissioned an unfinished project and now blaming the current government. Yoko must investigate that mayor because it settings NPP ne settings and so no efiri afiaba jataba ene de baaye ena we no Lengabet Emmanuel and also say good morning a campaign of morning show in Bono East region capital my bass body and thank you bro. I say the NDC government should provide tablets for the micro minority to stay home and join parliament on Zoom. And also, modi assembly ball, menkrofui, or also Eddie and no, or the ebaye, or the eba, Berepamuno, meba, Low namaba power abekin please kind, charge Eddie it. amao, midin, once again, Akokoraba nana, Kojo, my producer, my technician, and I feel me cameraman, Ablantia dude, Faith, Kwame, gentle, and I feel crew nina, etamacha, and other pay. Me nso me de ebrɛ Diago Jao Milito bra me te on ka che anopai ma me nto enchia so nkokora emfa enkoma na afei the grand master himself Reverend Doctor Eje Kodie enso no ma me nchia na me nchia abusuafo ni nyina enei omo anigusu a omo ehwe me dwumade e wo Kodie TV GH. Don't walk naked wherever you find yourself because you don't know who is watching you. Nyankopon enye ye nyina aboafo. Nyankopon ya adoma. Eda joda ye besan abeburu mu na ye de asom wo. Bye for now.